Leviticus tingoche. Na Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ, fa Aaron ne maka ne ho ene ntade no ne sra ho no ne bɔne ho afɔde ne ntwini no ne adwene ne mienu no ne apiti brefie no na ma asafo no nyinaa modwa ahyiae ntomadan no ano. Na Mose yɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no na ɔma asafo no bodwa ahyiae ntomadan no ano. Na Mose ka kyerɛ asafo no sɛ, yei ni ade a Awurade ahyɛ sɛ wɔnyɔ. Na Mose de Aaron ne mma no bae, na ɔde nsuo hohoro wɔn ho, na ɔde atade ayiw no hyɛɛ no, na ɔde aboomu no bɔɔ n'asene, na ɔde batakari no hyɛɛ no, na ɔde asɔfotadeɛ no hyɛɛ no, na ɔde asɔfotadeɛ no nkyekyerimu no bɔɔ no abɔsoɔ, na ɔde adaaboɔ no hyehyɛɛ no, na ɔde Urim ne Tumim, aseɛ ne hann ne pɛyɛ no hyɛ adaaboɔ no mu, na ɔde abotitene no bɔɔ ne ti, na ɔde sikatrɛ no kronkronyɛ ahyehyɛdeɛ no fam abotitene no anim sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no de sraa tenabea no ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa, na ɔyɛɛ no kronkron, na ɔde bi petee afɔrebukyia no so mprɛnson, na ɔsraa afɔrebukyia no ne ɛho nneɛma nyinaa, ne kuduo no ne ntaaseɛ no ngo de yɛ no kronkron. Na ohwie srango no bi gu Aaron atifi sraa no ngo de yɛ no kronkron. Na Mose de Aaron ma no nso bae, na ɔhyehyɛɛ wɔn ntaadeɛ, na ɔde aboomu bobɔɔ wɔn mu, na ɔde abotire bobɔɔ wɔn sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔmaa wɔde bɔne ho afɔdeɛ nantwinini no bae, na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa gu bɔne afɔdeɛ nantwinini no atifi, na okum no. Na Mose de ne nsateaa kaa mogya no bi kekaa afɔrebukyia no mmɛn ho hyiae, na oyii afɔrebukyia no ho bɔne. Na ohwie mogya no petee afɔrebukyia no ase de dwiraa sɛ ɔde repata soɔ. Na ɔfaa sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa, ne mmerɛboɔ so ntentan no ne sawa mmienu no ne ɛho sradeɛ, na Mose hyee no afɔrebukyia no so. Na nantwinini no ara ne ne nwoma ne ne nam ne nipini no ɔde ogya hyee nsraban no akyi sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde ɔhyeɛ afɔdeɛ dwennini no bae, na Aaron ne ne mma de wɔn nsa gu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose hwie mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae, na otwitwaa odwennini no mu asinasini. Na Mose too tire no ne asinasini no ne sradeɛ no mu gya, na n'ayamdeɛ ne ne nyaawa no ɔde nsuo hohoro ho. Na Mose too odwennini mu no nyinaa mu gya afɔrebukyia no so. Ɔhyeɛ afɔdeɛ a ɛyi hwahwehwam ne no, Awurade gya afɔdeɛ ne no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na ɔde odwennini a ɔtɔ so mmienu no atu ho akyɛ afɔdeɛ dwennini no bae, na Aaron ne ne mma no de wɔn nsa gu odwennini no atifi, na okum no. Na Mose faa ne mogya no bi de kaa Aaron aso nifa ano ne ne nsa nifa kokurumuti ne ne nan nifa kokurumuti ano, na ɔde Aaron ma no bae. Na Mose de mogya no bi kekaa wɔn aso nifa ano ne wɔn nsa nifa kokurumuti ne wɔn nan nifa kokurumuti ano. Na Mose hwie mogya no petee afɔrebukyia no so hyiae, na ɔfaa sradeɛ no ne sradedua no ne sradeɛ a ɛwɔ ayamdeɛ no ho nyinaa ne mmerɛboɔ so ntentan no ne sawa mmienu no ne ɛho sradeɛ ne srɛ nifa no. Na ɔfaa apiti brefie a esi Awurade anim no mu apiti tatrɛ biako ne ngo paano tatrɛ biako ne ɔfam biako de gu sradeɛ ne srɛ nifa no so. Na ɔde ne nyinaa hyɛɛ Aaron ne ne mma no nsa, na ohim yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim. Na Mose gyee wɔn nsam, na ɔtoo mogya wɔ afɔrebukyia no so wɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ no so de yɛɛ atu ho akyɛ afɔdeɛ a ɛyi hwahwehwam, ɛyɛ ogya afɔdeɛ ma Awurade. Na Mose faa atu ho akyɛ afɔdeɛ dwennini no yan no, na ohim yɛ ohim afɔdeɛ Awurade anim, ɛyɛ Mose dea sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na Mose faa srango no bi ne afɔrebukyia no so mogya no bi de petee Aaron ne ne ntaadeɛ ne ne mma ne ne mma ntaadeɛ nyinaa so de dwiraa Aaron ne ne ntaadeɛ ne ne mma ne ne mma ntaadeɛ no. Na Mose ka kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ, Monnoa nam no ahyiae ntomadan no ano, na munni no hɔ ara.
ɛne atu ho akyafɔdeɛ brɛfire no mu paano no, sɛdeɛ mehyɛɛ sɛ Aaron ne ne mma ennie no. Na nam ne paano no mu deɛ bɛka no, momfa ogya nhye. Na momfiri Ahyiae Ntomadan no ano nnanson nkosi da a mo atu ho akyɛ nna no bewie duro, ɛfiri sɛ nnanson na ɔde rehyɛ mo asɔfoɔ. Sɛdeɛ wɔreyɔ no nna da yi no, Awurade na ɔhyɛɛ sɛ wɔnyɔ mfa mpata ma mo. Na montena Ahyiae Ntomadan no ano awia ne anadwo nnanson, na monwɛn sɛdeɛ Awurade ahyɛ no, na moanwuwu, na saa na wahyɛ me. Na Aaron ne ne mma no dii nsɛm a Awurade nam Mose so hyɛɛ no nyinaa so.